as we have inherited a difficult economic situation, I'll be calling on you again from time to time. And I know that when I call on you, you will not hesitate so that we can work together to put our nation Ghana back on its feet. Thank you. Thank you. Abshafoye mamunyina kwa badem be Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo na waje se yesane no madwemba ekwaso enne ayefi champion mienu ane aduonu enum obepo musome ne de tosu dunkron Akwasidae a edikan ya eka afahye awugudamani nte wa Asantehene de edikan ena na opem so de oti okru wi okrawe ane obrawe ngoma so wo hye sa afan na onima suma sama ho efrafra apem ankura de okronkron de besi nne a otumfo sedu to tosu mienu kane ba makwakudua obafa banwa intena so no Akwasidae to so maako ahanu ani dunsun nie na unim ne na ja wo no a wode ne to nana kwakudua efibra wo no de to wangaa ade besi nne Akwasidae wo ba asase so wadie eno so ya ahansia ani aduonum anso o ye ka bomu a le se Nyansapo nso kwa ana abenya sa bakwasama emuto na emutre se yie koso na di achi enani ntini adwotworo abrempon akunyini Manhene atwa Asantehene ni sikadwa ho ahia wo munyina kurukura krakra ba beduru Asantehene mu kuma simmenhia imbobo anu anma enne woni oti okru wi okrawe ne brawe ngoma so abeka bom na Akwasidae dikaya ya hyafa ne kokurukuro kayo na yenwuram na afeide eba nyina no yetwa ho mfonyini emfa enkyerem ayefo Nyansapo said yesi aka na man wodo mo ba ni nyina no ye beyi wo man ahene na ache nti wonyine ba ne abodin wanyina wadika wo be eye manfo ehene wono en watutu atata ya wabɔ ne nwentima papa bi mu ebibire di mu akotene kojan ewu mu ena Appiah abamono edi mu akotena nana eyine ti nana manfo ene ye mu akwa aba 11:30 na wura esima oba betenase ebi so wa na wura nsudro a ese wa fa phone ne friend na omben akakramaye zanse wura betenase ntem Abshafo wo hina wa yini ti a wo ben so eye Appiah du ehene wone ne hima ena nana mponso atiatia wo mpabo afitia wa enne wo mo ba beka ho ama Akwasidae di kan pinchampim bienu ni aduonu enumi aye ne fefefefe enne ampe bedwa sansa ayemfono afe ni wo mahase a wo mo yi wo muti maako wo ba na ne hima edi nchen se de ehu ya nana Appiah du ene ne hima won mo eba kama Abusianfo we so eye bosomtwen asaman Manhene ono no sabia kronto ono ma de oti okru wi okrawe ne brawe ngoma so ma na patrere esuo eye bosomtwen ne ba no deni ene no prekope ono na otumfo ayi no se won hwe so mfama no asaman ne be ma tenten gramo ono na wayi litia wo ba enye asemketwe Ayefo hina wa unity a wo ben so ye adenkrenya Manhene ono so ena wa unity anana ene wone ne dom wone na trankonya ato santen na wo mudimu kakra wo moba wo munyina ye renti ena wo monam se ye ready Akwasidae na ya Asantehene na enya e sikadwa kofi ena enya nti obi a osum sikadwa bia e bora Asantehene ne Ghana so na wo se obi a de nani e de bekire mu e wo hanom se de mo hunu no one ne hema ena wo mo eba emprempren mekire adankrenya hene ene ne hema
Asante Asokore ehine ena monsenana enso ene ne dom wo mayi omutia wo mo eba na ene yaka seseni ade sitie na Akwasidae di kan eso yie pa emuodu enu ntini wo mbefri achichi ni menchen na ahemfo ani ntini retworo wo mu nyina do mani ku cherisi o mienu santemo aba behwemu no mo de wo manwo de ataye wrechi amwa hyefa no enu nti Asante Asokore ena wayi ni tia ono so eba se de aka no obi a krodin nene ye de frɛ wo mo Nyansapo so Abusia yehina yedru no sunsu yi eye Sampa Manhene ena yehu se wono so efri Sampa enei waba no wode ne ntime bubum ai se wonimu a Sampa nso kasanteman ho ehye sikadwa ase esom sikadwa ekukuru chechire fi Sampa wode bebo Asantehene ma Asantehene ede som sikadwa enti nene Sampa Manhene wono so eyi ne tia wabepiem ewa he Abusia ayemfo basa wo mayi omuti o mo benso eye jaache hene afei kase ena abodom hene e ma remfi se jaache de na ese otumfo papa prekope osaye otumfo chi amepanyini nini akase ena abodom wonum basa ena o mato santina wo mo nso ede wo mani kutu awiso mienu santemo eba na resa ayemfi miensa se de wo mosi afa wo ho na wo motutu adede mu eba womo ba bia brebi on beba menhia bia no womo ba se emo ye anuafo nti womo ba asa ene tubom no maba ti hu jaache hina bohu kaase no hu abodom wono ba asa no ena wono ato santina ebe Abusia ohina edru nusu eye kumewu Manhene yego kumewu Manhene di amomu ni mabakwasem da Asante ahanum a yentimi nchechira Asante abakwasem abra ebeyi kumewu edi afimu kumewu Manhene berma safo twenebo akodua a wotoso mienu wono ena wonene Manhema womo ayi omutia womo beyi kumewu eka ho ne menne Asante abeya Asante sanse berma safo na se berma twenebo akodua ede ne ho si wode ma Asante ma de bo aforiye eno ne nam so ma Asante di midi nkunim ewo eye de ntraso a enei Asante aya Asante ede abesini enti kumewu Manhene ene ne Manhema na ebe
abusia fear pre Manhene ena ono so yiniti a obey prof no ofrefre preton ena ono so abeka ho yi akato ne bo na Manhene di bre no wanya abeso afrem no wase bibi e de ache ye radio ti okuru bi okrawre ne okrawre ho so na afei fear pre enya wo Manhene prekope professor tentengramu ono na wayiniti a obey abusia for wohina wono so yiriti a wo be eye ohene ban hia hene ohene ba sabie kronto ne hia no edina se kire no wono ena wayiniti a wo be ese enne obia wa habi wohene ba mpo ayiniti a sabie kronto wone wan sa wo kasa wotifie untumi manti enne ampa ebedwa abusia Mahama wo ben so ye Asankare Mahama ena wayiniti a obey mobeka ya Asankare Nyansapo ne Asankare Mahama bonkomo pen ema wo kire mu senti a enei baby a wo mo waye won mo etie won mo ekotena ho no ma Asante otumfo se tutu wo mo kotena wo se sabi a chemfo mpeso mu di mre nto asem wo no won mo nchi wo mo ho a na wo mo nye won mo ho adwuma e ho no mo wo mu do no se ne yensanka he ya ena wo mo kosanka ho no a wo mo bo adwuma den e de ma Asantemen nti wo Manhene a wo ho no wono ena wo be abusiafo ahemfo be no a wo mo nso ayi wo mu ti a wo mato santen na wo mo be eye hwidiem ena afi emem Manhene wo mo ena wo mo yi wo mu ti a wo mo be hwidiem ena mem Manhene nananom ye mamu nyina akwa aba Emare mfise mem hima nso baby enche ne Nyansapo ne bo nkomo atena kunya so ache yie edibesi ne watena kunya so buru mfinsi aduasem no mu a enya asem ketwa so hu na wanya ewo akunya no so ne nyina no okire mu ede kireye ye nana mem Manhene wono na wayiniti a wono nso ebe abusiafo aguna Manhene ena wayiniti a obey enya asem twetwa akra ye ka aguna kuro ani senti a wono ba na wono benchi ye fita na se ye ko obiri konfa no che a oni wo se tutu a wodi kan bom mu na wo mo pe Asanteman koso ne Asanteman yiyo pe Asanteman ka bom enne Asante aka ne ho bom mu na enipa pe setitimu na nso mo te a ente na se de mpanyimfo da bi o mo kan na mo adi kan edin se de edi akire beto ama Asante aye kokuru no yentimi nka ye nya obiri konfa no che aguna eman mu Manhene ena obe enti se wo hwa Manhene ebe na de osi Manhene anemu emprempren ena ono nso ka ho a oyeko hene eye katachie ono nso ena eka ho a ene wo mu nyina ede wo mu nyamo ebeta echi
Absafo ye musa yemfo benum so ayi wo muti e wo hono abrenkese nyame ani ohene so no na afi domi abra won benu na wo mo nso abo anan a wono ba fefefe na odi nanimonyam e beta ne ba echi na Akwasidae di kanye ahyefa na kan nananom ene ne atiasefo mo aye bidi abo asanteman wo mo mugusu eye bie no ye de aka wo mu na ye yi wo mo aye ne ahye mu na enne ampa ye bedwawa absafo wo ina wo ye ne ti a wo ne na trankonya eba no mato santin so eye drobon so ehene ono ene wa unity a ene ono so eba dwumadi ase yedi ka aka chem se ne amanhene de wo sefata bia abrempon akunye ninti ne adwotworo ene ye omamma ye nyina ye wa ha drobon so hene enso de nanimu nyam ebeka ho Ohina wa unity a wo ben so eye amanten manhene ena wa unity we asrafo de baka se aho no age so ahoya ena nana atutu aguso a na de enye asrata de na hye no kwa ba mamrem e ba mamre fie tutu ne nwentoma papa bi atudi aguso a wode na nimonyam efra mantene ebetai sikadwa ene opemso echi Arafwa ayemfwa wo munse wo munso ato sante na wo mubomu a wo mu ba fefefe enyasem keto akra to ase ehene afremri wadwa hene akoko hene ena afi kwangoma ehene won mu nyina ena mo munse wo mato sante fefefe a won mu ebe wo mu ka kontre fekuo no ho a enyasem keto a e wa sante mantem ahanom enne Appiah ebe
Mahina wa unity a wo ben so Domiabra o kan sa Asante Achem Domiabra na dodo na edi hu no wo Manhene ono so na wone ne dom ato santena wo mu ebepie mu e wo menhia no ma enne enya asem keto medical kase ne kuru wani aniwa Appiah ebedwa esewo senka wankasa do wani kutu wi se hwemienu santemo ewa na wo de hwe de wo ekoso ade wasunsu etie de ekoso wa hanom na enso uni ha enu ti ne ya bom mode ne yetwa ho mfonyi ye de nyina yete ama won Abusiafo yeda na we unity a obayi enche ye kura na obedi ade eye offense Manhene wone ne Manhema wo mienu nyina na se wo baanu nyina ye abebiufo Jamina kenten abebiu afrane wa abebiu wono mo ene o mato santena wo mo beyi ye dodo na adi nim fensofo ene muani nko wono afahye a wono hye ema ne ye fe
ɛyɛ akɔnɔ yɛ kan yɛmfo mo Asantehene mu hanom a wɔn mo asase yantama wɔn asase so paa yɛm sɛ dabre oyi fin so a ɛna wɔn mo maka nso edi akyiri yɛ nana fin so Manhene ɛne ne Manhema ɛna wɔn nso aba abɛduru dwabo yase abusua yɛduru manso nkwanta Manhema ɛna wɔyi ne tia wɔbɛ ɛnɛ sɛdeɛ nana de bia yɛ nim no fa no ho ma no yɛ fɛfɛɛfɛ ɛna wafa no ho ama na yɛ fɛfɛɛfɛ a wɔde ne numanyam firi manso nkwanta ton ɛde ba bɛtɛ adwumadi n'akyi sika ne redeɛ ɛne ne din sɛ nana yɛ mo akɔ aba for Oman na way ni tia wo be ye aduana prisi bia na trablade no asuminya Manhene asante man so no e wona abakwasem kirem asante man epiepie fifiri ye enu nto mo kwa ya besi ne se kan kanda na ya wasisi mu a sebie kroto ye mfa se kan enka kwa ye no mo akwa akodo asuminya Manhene nana bia mo akwa aba Abuja for Sabronumu Manhene ena ono nso ayiniti enche bi ena ono nso ebefa akonya etena so a wonyina wo free manza no no bo befa litu fefefefefe Sabronumu na Asante no Sabronumu mo Manhene ena wayiniti a Abusia wahina wayiniti a wo ben so eye dwansa Manhene nana osefusu ono ena wahun se wayiniti a wo badwaboye ase a enye asemketoy Jamfi Asantema Adontenhene otumfo Adontenhene wono ana wadru hayiye se akasa Adonten a se brand dom no etu no omotena wono no omudi kan ye enu ti otumfo Adontenhene yana na adu Jamfi Asantema Adontenhene
wɔn wɔ krakra twetwe to so tutu na ɔde agu so a wahyɛ na hene ma papa bie ne nwetuma papa bie na bootire wɔka de agu so krakra mu aba bedrum wɔ manhyia amamre fie a ɛnɛ wɔde ne kutwa risa ne mienu santa mo ba bɛka ne wura deɛ ɔte okuru wi ɔkra wi ne ɔbra wi so amɛnɛ na edu jamfie Akwasidae kɛseɛ di kaeɛ Asantehene dɔnten wɔba bɛboa no ama mo ahyɛ fa na ɛnɛ yɛkasa Appiah ebedwa ɛwɔ ha sei Abusuafoɔ na owusu barima a ɔtɔ so mmiɛnsa atasema so hene no owusu ɛkyɛ no owusu aduomi no barima ukodufo a wɔsi so mansa no aham ɛnɛ Akwasidae edi kai wɔ fisha pimienu ani aduonu numi wɔn sabia krɔntɔ wɔntumi ntena sɛ ma Asantehene radio to okuru wi ne ɔkra wi ne ɔbra wi ngma so wɔn nko anhyɛ fan ɛno nti na atasema so hene na owusu wɔtetia ne mpaboa so tia na nnɛ wɔde ɛdɔ bɛbɔ domuo wɔn bɛta ne wurachie ama Akwasidae ɔfɛn te sɛ wɔn ahyɛ na ayɛ kokrokoi abiafo yɛna na yɛ asanto ano no owukodufo ọba abẹsẹ àwọn sísọ máa sá ànú aham ọ̀nà ni wọ́n fẹ́ tíó atútíó ama Akwasi kọ̀kọ́ ayé àmúrẹ́ àwọn ọba abẹsẹ ànsẹ́mu ẹ̀dọ́ sọ máa hìn máa ọ̀nà ni wọ́n tutu táàtáyà wọ́n nà tẹ́ nkonnwa wọ́n mú ba no nana yẹ asanto ano no ọkọ̀fọ́ òkòdúfọ̀ ọ̀nà ni wọ́n máa ń yẹ sibroni káàdá mu wọ́n tí ní tó Asantehene ma ẹ̀twa n'akyi mpire abúlé òdi tí ó ń Akwasi kọ̀kọ́ ama Akwasi kọ̀kọ́ dwa ne ẹ̀kọ́ ní nkyɛn nana yẹ asanto a yẹ mu akọ aba. Na Asantehene no ɔhene ba owusu kɔkɔ ɛno no bɛma tenten gram kɔkɔ sɛ wio ɛna wɔtutu ataataa mu atete agyina mu ɔne wayi ne ti a wɔba no ɔhene ba wɔkɔ no ɔhene ba wɔnsi ne fam wɔ sabia korɔtɔ ɛnɛ wɔ so wɔbɛtaa ne papa akyi ama Akwasidae di kae fihyia mpemienu ne aduonu num no ɔhene ba wɔkɔ yɛwura Asantehene wɔn mahwɛ ama wɔn di ne kama ana so we Asantehene fi ne nase adekoka ɛsoro a bibre edi tintima pa awo na fasuo no mu saa so na abewu dia friend sabalet no wobewu Asante ahosuo no aya sika kokɔ abammo no ani tuntum na ne nyinaa edi ahyemfra anya asam ketewa abusuafo na owusu ampɛ a ɔtɔ so mmiɛnsa obogu Manhene ana wayi ne tie no ɛna no mote sɛ no owura kwa bi keka nsam ana obogu nka Asantehene ho obogu nsum sika man na so obogu asum sika dwa obogu ka Asantehene obogu Manhene na owusu aproto so mmiɛnsa ɔno no wayi ne tie no bia Asantehene wɔ fanimpo ana wayi ne tie a wɔba no obogu Manhene Asantehene obogu Manhene no na pia rora nana owusu ampɛ a ɔtɔ so mmiɛnsa owusu ɛkyɛw no owusu aduomi no bɛrima no ɛnɛ afei ɛna obogu Manhene ɔno nso aba abɛduru a wɔbɛtaa ne wurachie ama Akwasidae di kae wɔn ahyɛ fa no amena yɛ kama tapa Manhene nana adusai atwerewampem a wɔtɔ so mmienu wɔno ne wayi ne ti a wɔreba no tapa Manhene a ne se efiri gyaakyeɛ na ano nti ɔno wɔte wayi sɛ bɛde ba prako pɛ bɛka sɛ ɔne otumfoɔ sɛ nti ne sɛ otumfoɔ pɔko ware ne papa firi gyaakye ana nana adu sɛ atwerewampem wɔno nso papa firi gyaakyeɛ ɛtumi a bɛka sɛ ɛneɛ na ne nua ne prako pɛ a anya asɛm ketewa wɔno no ɔno ne wɔbaa ne kyiriyɛ ne atwerɛ ne mu wɔnsisi wɔ so ntimi mu man ɛno no baane abosom kase a ɛyɛ Asantehene nsi ne fam na ɛwɔ abakɔsɛm awɔ Asantehene mu no baane abosom kase a ɛna ɛsono a yɛde nwurade adwiri ho a ɛyɛ adɔma abobɔ ɔbɔnkyɛn no sɛ yɛka tapa ane baane abosom ho abakɔsɛm kakra de akyerɛ wɔ a ɛduru baabi na ɛkɔyɛ den ama Asantehene sɛ babarima bɛba na ɔbɛba bɛdi abɛnnwa kaseɛ enti baane abosom kaseɛ yi ana hyɛ nkɔm ade to Asantehene ma ebi to manhyia sɛ kia ne ke ɔbɛma bɛba no ɔba bɛdi Asantehene akonnwa no ampa ne ampa ebesi nna
ana ma Asanteman yo tu okru wi ni okrabia ne brawe homa so Asantehene Asantehene bia baba bia no onfa ba ne abosom kase onsi ne fom na matepaman abanya nmunyam awa Asanteman ani sikadwa animu yana na adusa atwe wampem wone ne Mahama ana omayi wo mutia mo bane enje ana ba medi ni mfisi atoso aduonu enum awotepa ani Asanteman ma na ya krabehwe wono anwa yi ni tino eti wo babia bia wo se yanuanum jaachefo na wo mudi ni nkyɛn wono mbona wawa sanse wo mu nuanu ne prekope ne papa efri jaache a anye asem ketwa nana pia ya kampu ntujuma ohina wabagidi wodi amane man enu ntitepaman nsi ne fomu a na ne barima adusai atwere wampem ono no ebampu ntujuma obetena so yi wato de aboro tepaman a ukọ no ma aya nmonyam hye na aya akono one ne Mahama enu nti wo mu si fom no mo base ya na aya nigisam ane ayeyie enko a enye asem ketwa abzafo Nkoranza fo na adu ha no wahine ba kwa me ba fopim a wotoso mienu wono ana waduru ha no sa obeka ya ebra otumfo na wo suan no waka abakwasem bi saduru baabi ama atachiman ame ya kumfi aya na dwe se ninua obesisi no anu tiribufu yi ama wakoko ekwa wakoya no kwa me ba fo asantam no ya Nkoranza Manhene wono ababoa no ama okani nua ho ama wo mo koin editi atachiman ame ya kumfi anei na Nkoranza hene kwa me ba fopim a wotoso mienu abebio wono no asa ya Appiah ni gisam Appiah rewosam ebega sana wotwesam ne papa anu oso aframa osi bibi wodi te ni ra santimera yo to kruwie okrawie ane brawie ngoma so na enei oba Nkoranza Manhene a wotoso ebie dia odi nanimu yi aya kentampo fanyinama aha ono odi Nkoranza Manhene animu no kentampo fanyinama ono no ana wo de batakari kakaka esini na sese bim kentampo fanyinama nanano no akwaba enkapora nanim ne achinu obi ani ho na na fanyinama no ya ya tia ne sawo enkapora nanim ne achinu obi a eni ho no na na yemu akwaba ya kan Nkoranza man ya aho Nkoranza man sabia kronto eye otumfo na yire prakope ana ane no oban ma wo ho sanse no Manhene ne ba ne prakope a chinye ni ho etina na kwa me ba fopim a wotoso mienu ana aka boma omo atut santra omo aba no wama ya mna ya fapa anne Appiah tebeta ana kwa me ba fopim Nkoranza Manhene wotoso mienu wono adono wani amekomini ana pia besa na wochidi ado basa afrema osawa Asantehene adecha Asantehene otumfo se tutu ane Akwasidae kase di kan a wono akasa ni nua ne papa ebebom na omoti ana edi kan a na kwa me bafopim odie ayefe papa ewa ha anya asem ketwa kra ana Appiah bedwa awo mensia ha sei I don't know enipa na ba ama akyere kaso wura mu kra den nanso Nyansapo se de akase ya de babram ya ka kyerɛw aya abakosam abranto kwamu ya den atachima ya so obasori no de etia wono ankasa ne nua otumfo se tutu ama otumfo se tutu dwa yie pa no se na me nua na opese usisi me ane ya meba babro yeyi ma Nkoranza Manhene na kwa me ba fopima odi kan osori sasa na tia de ane ya obako ebi no de abo no ankasa ne nua anansa ne papa otumfo se tutu enu nti ono ana afeye wasori tia ye ama Adomahene ane tachi Manhene obeka ni papa ho ama wo mo konkoden edi tia wo no mo enu na bra ne wo sai no
obim so to force 82 aka nwa ba sam kakra ade che nana pia enti sabacha nenso a ayemfo a wo mo ba menhia sabia kroto wo pekro mo moprum no ba ko ne nana kwa me ba fo bi motoso mienu Nkoranza Manhene sabi otumfo ba prako pa wonsi ni fomo eno no oni amekomene ana wo mayi wo muti a wo mo ba no ene sa ora ayemfo ba no ni nyina wo mo afa wo mo yie papa amana ya fa Akwasidae dika wo mfinhia mpimienu ani aduonu numi wo mo beboa ama wo ma shefa no Abusia Kenya sin number 2 Mahama no nana Appiah aboaje wa atenkwa ma otoso mienu wono ana wayi ni ti a obedwa bonase a enye asem ketwa no wonna tankonwa ana wo mo so gbade ma ene wo mo beka wo ama afeye Akwasidae dika bi champion mienu adonu no ya se amna ye fefefe nana Appiah aboaje wa atenkwa ma a otoso mienu Kenya hine barima amankwa duna a otoso mienu bosomche abaton pesia no so enumu ena kontansi kroi ewo sa ore final rehare se Lake Road enya asam ketwa amanse amanhene na ewo ho no emufu abaako nie barima amankwa aduna a otoso emienu wono ena wayi ni ti a wo bei ore nana efine na ase ade eba Fel nana si a efeye papa sadi wanya abotedi ska wo ko na guguo na wo fro ba so kakra ne nsatia empeti a ode ahya so ama na ye fe afe wo ba na bakon a enye asem ketwa eno so wodi bi aguguo saa ana aba na komu a eno so de ada na komu enya asem ketwa afe wo ba na eba na basa wono so a eno so nana de bi ato barima amankwa duna a wotoso mienu kontansa Manhene no nana Appiah ya mo akwaba Akwasidae dikan official mienu ani aduonu enum no ene Appiah ebedwa abusianfo ene Akwasidae ne dika aka cha mo say yeso kusanse ne dikan wo official mienu ene aduonu num ya enye asenketo ne ne metimi aka se abosoma wo mu hi ehia asantema nze ni omu nyina na aba omo mu dodo na aba sanse yehu asuota no oba okoma asuota no komfo a sabe asantema mfa no eni agro oha yehu bo buduro enso ewa ha ena afeye yehu eye bane komfo anase bane bosom enso ewa ha enu nti agona bo buduro eye tepa bane
ɛna afei tano ɔmo nyinaa ɛwɔ hanom a ɛnya asɛm ketewa nea ɛho sɛ tano apie deɛ na kyɛ sɛ Asantehene deɛ ɔte okuru wi ɔkrareɛ ɛne brareɛ nwoma so Asantehene wɔno nso ɛnkyɛ opia ne sa Asantehene ɛna akakuma bi na wapie yɛde ka kan wɔ Nyansapo so de akyerɛ mo sɛ efiri bra wɔwo akokoa a wɔto ne din sɛ barima kwakudua a wɔnya mfinhyia aduɔsonnum ɛde bɛsi nne yi Akwasidae ɛtɔ so ahensia ɛne aduɔsonnum ɛna wadie na mmom obɛdi akonnwa sɛ otumfoɔ osei tutu a wɔtɔ so mmienu deɛ ɛnɛ ka ho a Akwasidae ɛtɔ so ahanu ɛne edunson ɛna ɔbaayɛ wabaaba bɛdie nti sɛ wɔka bom a efiri bra wɔwo ne nga a ɛbɛtɔ fam ɛwɔ Asantehene mu na ɔba ɔyɔkoa de hyɛ abusua no mu kɔpem sɛ wɔnya mfinhyia aduɔson ahensia aduɔsonnum yi na sɛ Akwasidae wadie no ayɛ ahensia ɛne aduɔson enum ɛna wadie ansa na obɛdi akonnwa sɛ otumfoɔ no nso wadi Akwasidae no ɛmaako ahanu ɛne edunson afei na barima Asantehene deɛ ɔte okuruwiɛ wɔkrareɛ ɛne brareɛ nwoma so yɛho sɛ wɔyi ne tie na sɛ wɔyi ne tie ho mpompɔnso a wobɛhu ne bie ɛne sɛ wobɛhu yɛawa ɛso ɔkwabrane na ɛnhaban ɛne nneɛma ahodoɔ a ɛyɛ tumi egum edi animu ansa na wobɛsɛ hunu yɛnnuanom a sabea korɔtɔ wɔnom na ma Asantehene yɛ Asantehene wɔnom so yɛ awa kakraka wobɛhu sɛ bukya dam praeɛ ɛne nneɛma ahodoɔ bi ɛka ho ansa na nananom a wɔn mu di animu santen no anso ato na afei wɔn ɛba nkakra saa yɛho taa kyerɛhene a ɔkyɛ sɛ odim anya asɛm ketewa ɛnɛ nana afa no ho yie paa ate asi fam kinkan a wɔdi ne wura anim o deɛ ɔte okuru wie ɔkrareɛ ne brareɛ nwoma so ɔbɛm so otumfoɔ sɛ tutu akan sɛ sɛ wopɛ abakɔsɛm wɔ mu dɔ nkyerɛmu a nteaseɛ wɔ mu a ɛyɛ Nyansapo kasa mfonyin so mpo a wosan ho a ɛgya wɔadwe no wakɔtwa ɛno nti efiri apem ahankono aduɔkono ɛde bɛsi mfinhyia mpem mmienu ɛne aduonu enum yi mu deɛ na ɛsɛ Asantehene Akwasidae ahanu ɛne dunson ɛne nnɛ owie a na yɛ sɛ waka agu yi ne yɛ ɛkɔ yɛnim wɔn ni deɛ di kan yɛ ɛwɔ mfinhyia mpem mmienu aduonu no mu Akwasidae botaeɛ ne sɛ nananom kae ɛde kaakae nananom nea wɔn ayɛ ne dabi kae dabi ɛde gye Asantehene de si hɔ konkonyadan mu kogu nsa yɛ amammerɛ ne amanneɛ afei wɔn de kae ateasefoɔ a wɔn te aseɛ saa mmerɛ yi nipa ne nneɛma pa a wɔn gu so yɔ na wɔn ayɛ de ama Asantehene wɔn de kae yɛba abasobɔdeɛ yɛto nsa kyeakyea na ɛno ɛhyɛ mu kena ama Akwasidae no awie pɛyɔ ɛwɔ hɔnom afei wobɛhu sie wura baako a wɔba bi a awura no bɛsɛ baasa na aheneman bi ekurakura wɔn mo edidi animu yɛsɛ mpɔmpɔnso a wobɛhu anaasɛ nsunsuanso a wobɛhu ɛkyerɛ sɛ sɛbe Asantehene opie na ɔde afiri n'ahengua mu aba aboboa no na ɔne ne man hene aba abɛhyia no ɛno bi ɛna ɛɛdɛ ɛde sɛsi a wɔne kurutua bi si ahono mmienu santɛmo no wɔde hwɛ no ɛbaawura mfi sɛ mɛde aka ɛde akyerɛw sɛ firi bra ɔwo Asantehene ɛde bɛsi nne yi a wɔnyɛ mfinhyia aduɔson enum no Akwasidae no wɔde maako ahensia ɛne aduɔson enum tia no ahyɛ no nso de ama yɛ mo a moyɛ abakwasɛm ɛwɔ school mu no ɛkɔto a na wɔn kwan a wɔbɛfa so ɛne sɛ deɛ wɔbɛsi ayɔ no afa na mmom efi 1999 ɛde bɛsi nɛ deɛ ahanu ɛne dunson ɛna nne yi wɔɔhyɛ yɛgu so a yɛretwɛn no na Manhene na berempɔn na kyeame adehyeɛ wɔn mu nyinaa atwa ahyia dada ɔno ɛne yɛretwɛn no
represented here. And I welcome Dr. Manhene, Ebenezer, and he is the Afro Regional President of the Afro Regional House of Chiefs. Today's celebration also welcome Asantehene Traditional Council to pay homage, pledge of flinching loyalty to His Majesty. The General Secretary. Abusia afei na Asantehene nankasa berema bano no krowura waba abetena se se de de to monim no opie ye no otene no afei na wadu simpie so na watena se boko na hwe berema fire ne nase e de basa froba fro na hwe na botire na bakon ni kom ne nsansoa ene na ba na basa so de wugu so a na se ene wo hene wasi fom se de bia wasi fom no ne wasi biom ama aye nika aye feyie ba enti wo hena tena si die na che se amamra ne amanie mu no entia chenchirenche adofo adehye abrempon eni ntini atwetwo eni mu amanyofo a won mu giyu ne wo baaye no beto santen na obia aba abechia no abema no ade toche no waje so se
adento yi. Hello. Separate Appiah Manhene. Nana Otuo Siriko. Faye Nana Adriana Mona Odikai. And the Ghana. Abusanfo said the two monim no hina tena se awi afei na adru amanyofo a wɔn de wɔn ni ekyire mu ani titiri National Democratic Congress NDC amanyoko de said the wɔn no mu di wɔn ngui wɔ Ghana ha ampanyina ato abayi no John Dramani Mahama wɔn ne dɔm ɛto santene baeɛ no afei na wɔn bɛkyia maako said the hu sɛ ɛkɔ so.
adwuma ɛwɔ ha ɛne to sɔre kɔsisi abayɛ GW 2167-17 GW 2167-17 radio and the social media handles the live. Adom TV for so live. So media handles the bakery, any stations the bakery. One of live. Asantehene dear. If we are singing epic, if you are not for being so about one more life and the airport, one of the promo. Mama take us on the day, so one of the
No penny 7 months of so come as Antimatia. That's it. Just the Nasi. That's the brew. This is the official delegation of His Majesty 2472, the second. Members of Parliament, Ministers of State present, political party representatives, citizens of Asantehene, all Ghanaians assembled here, I want to wish you a happy Akwasidae. Nana, yenim se Akwasidae a yedi eno enedi kan ewo afefoforo a yewranwi nti mesrɛ sɛ ɛho hyira ɛma otumfo nyɛ kɛse na Asantehene so enye kɛse na yenya enkoso. This Akwasidae being the first for the year is also the first after the momentous inauguration ceremony that was held at the Black Star Square recently that saw power transferred smoothly from one outgoing political party to another. It is not by accident that this inaugural ceremony was very well attended by Ghanaians of all walks of life and also by many heads of states from across Africa and other parts of the world, and also heads of international diplomatic missions. This smooth transfer of power from the MPP administration to the new NDC administration was acclaimed by the whole world, and it has cemented the credentials of our dear nation Ghana as the beacon and model of democracy, not only in Africa, but in the rest of the world. We must be proud as a nation of the acclaim that we have received, and we must work arduously to defend the peace and progress of our nation. Our democracy might not be perfect, but I believe that in the last 32 years, we have proved to the world that we're willing to work to create a perfect democracy for our country. Your Royal Majesty, our nation, Ghana, is facing a dire economic crisis. While this is not the first time that we have been in such a crisis, this particular crisis, characterized by a high rate of inflation, macroeconomic instability, a depreciating currency, and above all, a debt default which has shut us out of the international credit market, is a more daunting challenge than we have ever experienced in our history. Your Royal Majesty, as President between 2013 and 2017, we faced macroeconomic instability. And I remember that at the time, some of the times we had obstacles in our way of bringing stability to our economy and restoring economic growth. I had the privilege of calling on you to use your influence and diplomacy to smoothen the path so that it could open up the path towards prosperity and progress. And at the time, anytime I called on you, you did not hesitate. And I wish
to thank you for the cooperation that I enjoyed with you at that time, and to publicly acclaim and acknowledge that some of the economic progress that we achieved in that period was due to the work that you did. Your Royal Majesty, as we have inherited a difficult economic situation, I'll be calling on you again from time to time. And I know that when I call on you, you will not hesitate, so that we can work together to put our nation Ghana back on its feet. Thank you. Thank you. Your Royal Majesty, when I was president, you and I worked on several projects here, not only in Kumasi, but in your kingdom, Asantehene. I remember we worked together on the KJTR market. We worked together on the Kumasi International Airport. We worked together to build many schools, which we call the E-blocks, in several areas of your kingdom. We worked together to expand access to healthcare by building hospitals, some of which we did not complete. We worked together to improve the road network in the whole of the Ashanti region using the Cocoa Roads program. We also extended electricity to many communities in Asantehene and also provided clean drinking water for many communities. Your Royal Majesty, lately I have heard you complain about the lack of development in the Ashanti region, and rightly so, because as you have said, Ashanti region is the second most populous region in the whole of Ghana, and Kumasi is the second largest city. And as you rightly noted, in every country, the second largest city is equipped and developed almost as close as the first city. Because in the event of crisis or invasion or war, government must be able to retreat to another city where it can function in order to safeguard the country. And so I agree with you. That the development of Kumasi as the second largest city is something that we must take seriously. And I pledge that I'm going to work with you so that we can achieve this. There are many projects that have been left uncompleted. The Sewa Hospital is not operational because there's no electricity, there's no water, and the road to the hospital has not been constructed. I wish to assure you that we will tackle it immediately. And make sure that we can open the doors of that hospital so that it will ease the pressure on Okomfo-Anokye. We need to move some of the patients from Okomfo-Anokye to Sewa so that we can empty the infrastructure in Okomfo-Anokye and do the renovations that are necessary. It is difficult to do the renovations of Okomfo-Anokye when the hospital is working at full capacity. And so, Nana, I assure you that we will work together on that. During my administration, we decided that there was the need for a second military hospital. The importance of military hospitals is that they are emergency hospitals that provide health care at all times to the public. And so there are cases where we have had misunderstandings with our doctors and nurses when there has been a strike and the public hospitals are closed. The military hospitals always remain open as emergency hospitals. And that is why we decided to build the second military hospital here in Asantehene in Afari. It was in an advanced stage of completion, but unfortunately, it has been abandoned, and for 8 years now, it has not been completed. I assure you, we're going to accelerate work on the second military hospital in Afari and open its doors so that it can serve the people of Asantehene. Your Royal Majesty, I want to take this opportunity to thank the people of Ghana
for the confidence reposed in me and the NDC in electing us to government. I know that your expectations are very high, and I know that the challenge that we face are very daunting, but I can assure you that we will do our best and will work our hardest to be able to overcome these challenges and make Ghana a better place for our children and our grandchildren. Your Royal Majesty, distinguished ladies and gentlemen, I want to use this opportunity to thank Asantehene. Many might not consider this the stronghold of my party, but in this election, I believe that the confidence and the votes that Asante region gave us contributed to the overwhelming victory that I scored. And so I can assure you that you can count on me, and that when we are sharing the national cake, I'll make sure that Ashanti region gets its fair share. Your Royal Majesty, on this occasion, I wish you good health. I wish you long life. I wish your kingdom, Asante Kingdom, progress, and may the good Lord continue to bless our homeland Ghana and make it great and strong. Thank you very much. God bless you. Our Excellency, the precious Excellency, in the name and on behalf of our Majesty, illustrious Majesty, I welcome you to the great kingdom of Asante. Therefore, wishes you to hear and know that today's visit constitutes the first that we made to our kingdom after becoming, by the enabling constitution of Mother Ghana, our precious President of Mother Ghana. This momentous occasion, we would like you, please, to remember always that all the undertakings and the promises that you made over the air, off the record, in white, tete-a-tete, in white chambers, on friendly lives, please, in the name of Otufor, publicly now, I implore you to fulfill all your promises to us in the great Ashanti Kingdom. And we have trust in you, absolute trust in you, that you shall not let us down. All the ongoing developmental projects within the kingdom, not only in Kumasi, but spread over the rest of the kingdom, like your own brothers in your mouth. You will let us down. You will be able to stress and encourage your respective ministers. You are engaging at the moment. What we know is that you are streamlining the number of the ministers, ministerial posts you are creating. But we trust that those who matter and whose schedule of duty devolve in developmental projects, you should always remind them that Asantehene should be number one, because now you are our precious president of Mother Ghana. So once again, time is fast spent. You had a lot of engagements. And now, from here, Otufor has just beckoned to me on the part that some sumptuous lodge is waiting for you behind us over there. So I won't travel on. I thank you. But lastly, please
We welcome you belatedly, and we appreciate your presence over here. Thank you, sir, and our precious president, you dutifully welcome. Thank you. Asantehene. The second city of the nation. I find a top of the track over the house. If we have some snap, Pentu, whiskey, Pentu Sian, brandy, Pentu Sian, champagne, Pentu Sian, Asantehene snaps, Pentu Sian, Otu for more here, Asantehene for more here, Asantehene for more here, Asiami for more here, Akrati for more here, Stewards for more here, and for more here, Brothers for more here, Otu for Bravo for more here, Otu for Sahara for more here, for more here, Securities for more here, Photographers for more here, young floor for more here, photographer to here. So man, I can touch. This is show. C'est de m'appeler à ce moment même nous. Il y a des choses qui sont cherchées dans la main des choses. C'est aussi un homme. Ça y a des qui à être le monde. Parce que ça c'est un David, c'est une chose qui a un va mettre là car ça là on doit me proposer il y a des qui doit nous ça ça je me dis c'est on doit me il y a assuré comment on est nous on n'a pas beaucoup de rara on a rara il y a des places là il y a des choses là on peut dire à la manière c'est ça non c'est bon pour faire madame I'm a baby for so. I don't know what I am. So Baya, the program will take here. I don't know what the so they don't know. Stop, first to the new. So I don't know what my man. The president is no. I don't know what my tendency. We really know that I am the person started the day. I'm gonna mind. I'm gonna mind baby. We are my for so. This is risky. First to the Brandy, Pentu, Insia, Madame Memru, to the Sunday, the guy, so the Champagne, so maybe Papa Pentusia, Madame Memru, 1 year. Another name also snap Pentusia, to 1 year. Another name 1 year. A champion 1 year. A cat 1 year. 2 1 year. Brothers, to go for examining Tagra. For 1 year, securities for 1 year, photographer for 1 year, what don't be blue, teaching for 1 year, and I said, what don't be blue there. But we will just take the time, what do we start? Oh my God! And then about the song, and then no, what's that on what we are trying for? That's what we do. What do I say? Every president of Asantehene Traditional Council, Nana Otosrebo the second, Chairman of the Council of State, the Manhene, traditional area. Abusiafo said ye de to monim ene anopai no ejebo anya babedu yo tukuru yo krare ne obrare ngoma so tumfo setutu ifisha hasa achinie ene anya wo setutu otoso mienu abebio waba bese abakwasem assess ne wusu biem amoman Ghana asenya mampanyina wasa akono nso abebio abakwasem asine hu biem Nkoranza Manhene
abebio a wono nso abebio na ne nyina mu no na se opem so otumfo osei tutu efisa ne na ene neja ade ne ba asase so Akwasidae wadie de dodo se de to mani mo Nyansapo kasamfonyi so no ahansia adioso enum ebra no ye nana kwakudua ade besi otumfo osei tutu otoso mienu afrefi apem ahankono adiokono enkono ade besi enei Akwasidae wadie se de Nyansapo de to mani no eno so ye ahanu ani edu anso eno nenne yewie na hanu ani du nso no awia yadze mu kinai so redom a efra chichiri mencheye abeka ho ama Asantehene kurukuru krakra ya enne fi championship no ani aduonu numu Akwasidae dikadi abawie na efe keke na akono aha ene Nyansapo yade mu sie ni aye ne kajabi midi ani abusu apani ousu aduom ye me nyina mo ene twa wajan wa enim sebe odwampupu bi esi kroni mu a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no ansa na odi asebe fita na no makode brensi am awotua ne nsem mojabu onim hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa odawro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam sefam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame